Bi so nsɛm a yɛakeka asi ani yɛ ba ne yɛde ba bɛsom woɔ. Wei yɛ nsɛm a ɛkɔ twi, ɛkɔ brɛman, ɛkɔ bata. Yɛtwa kra yi nke wɔ ɔman mu ne amanfoɔ nkuro so a mo mpeterepe ne mpatrapa moagye ato mu. Ɛna Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Prince Madu Katare mmeranteɛ yɛakeka asi ani a baabi a wowɔ biara no yɛreba ne yɛde aba abɛsom woɔ. Nsɛmpɔrɔ nsɛm big a yɛde nam awia yi no ɛdɔɔso paa na n'apɔ so nie. Maame Sarah Adwo Asafo Dame Kwabenya mmarahyɛbadwani n'akonnwa a wɔte soɔ sɛ mmarahyɛbadwani ɛnnɛ sɛ wɔbɛtumi atena so biom anaasɛ mmarahyɛbadwafoɔ bɛgyeɛ no ɛne dadua yi ɛna ɛbɛkyerɛ. Na soafoɔ wɔ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ so so de media review ho nsɛnsɛm ɛkɔtoo mmarahyɛbadwafoɔ no anim no yɛate sɛ ɛnnɛ na ɔmo si ho gyinaeɛ ɛbɛkɔ sɛ nie yɛbɛbɔ awura mmarahyɛbadwa fie mu ne yɛakɔ akɔdidi nkɔmmɔ. Atadwifoɔ wɔ adehye a wɔn wɔ Kumase wɔn ate asɛmpa ne nyina no sɛ Kumase Airport no mpanyinfoɔ ɔbɔ amanneɛ sɛ ayere so a November wɔn mo ɛbɛwie. Na adehye a ɛwɔ amanforo mu kɔsi Atafoa ɛna ɛsuo yi sɛ akorɔmfoɔ awerɛmfoɔ apiremanfoɔ atete wɔn de wɔn fa mu nyɛ asɛm ketewa, ɛno nti wɔn su de agu Asantemantam apolisifoɔ tiri so. Saa nso ɛna yɛbɛkɔ brɛ no ase ɛno wɔ ɔfo ase ayerɛ bi abatoɔ mpɛsoa so. Amanebɔ yɛn nsa ka kyerɛ sɛ abusuafoɔ ntɔkwa bi asi wɔ hɔ menteme ho asɛ nam so ama asraafoɔ dɔm ne apolisifoɔ a wɔn akɔbɔ dɔmpem no anya asɛm kuma. Yɛfiri hɔnom a yɛde mo bɛkɔ Atwem akɔ Agoma abatoɔ mpɛsoa so. Mote yɛ a yɛsi polisi lance corporal bi ne ne commander de abɔ mu hɔnom a ewiase IGP aba mu. Deɛ yɛbɛkɔ mansinim no akɔ akɔbusa sɛ sɛnea adehyeɛ binom esu wɔ asɛm yi ho no akɔ akɔsi sɛ nie yɛbɛbɔ awura hɔ ne akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Yɛmfa sedama Abe Herbal Clinic abusuafoɔ yadeɛ bɛ na ɛtete wɔde wo ti nana no wɔn seɛ do wɔn bɛhwɛ no wɔtu aseɛ koraa. Akɔkora Mafia series no nso nie. Wopɛ series papa a wobɛhwɛ ama afutuo aba mu, adesua ba mu a, ɛyɛ Akɔkora Mafia. Fido Fido wɔ sɛ Fido. Abusuafoɔ, fo adwenkyɛ no nsusuɛ ɛfɛ hyia yɛn ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Adwenkyɛ no nsusuɛ ɛfɛ hyia yɛn. Yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no de ma moɔ no yɛbɛkenkan ɛde ama mo. Yɛne a yɛsom awia yi nana yɛ ɔboa ma Libia Bɔga mene Akosua agye wakɔdeɛ Boaten. Afei nsɛm no ne nkyerɛmu ani. Abusuafoɔ, yɛde mo hyɛ aseɛ deɛ firi mmarahyɛbadwa fie mu. Na mmarahyɛbadwa fie mu a yɛkɔ no, mmarahyɛbadwa ne ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a wɔn ɔdɔm kɔ abɛnya abatɔ mpɛsua so na sese deɛ ne nam wapa so ɛne sɛ nteteyɛ a Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ Prince Badu Katare mmeranteɛ aba bɛto apono so ɛkyerɛ sɛ mpanimfoɔ keka nneɛma asi ani ɛnɛ sɛ Adwo Asafo ne mpɛsua so dɔme kɔ abɛnya sɛ by election bɛkɔ so hɔ sɛ ɛnkɔ so hɔ. Ɛna asetena mmarahyɛbadwafoɔ no ɛrekɔ no a wɔn kɔ akɔ ɛyɛ yɛ ne no no wɔ ho no ɛna ɛbɛkyerɛ ɛnam so bɛn anɔpa yi ɔmanhene yɛ adubu akyɛ tena ase ɛne mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a wɔn asɔ amiabatɔ mpɛsua so yɛ a wɔn akora no yɛ kandifo ɛdɔm kɛseɛ a ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ɔtua wɔn ma no ɔno abɔlɔ ɔsɛ kyɛ Mensa Bonsu kɔdi nkɔmmɔ ɛkɔbusa no sɛ ɛnɛ yɛate sɛ ɔmo nkɔnya no ɔmo kɔ akɔsie no ɛnɛ na Adwo Asafo bɛhu no sɛ ne mpɛsua no so sɛ NPP amanyɔkuo no bɛyi n'ato atwene ame akɔ akɔ ɛba election wɔ hɔ sɛ ɔbɛkɔ so a atoa so adi MP ama adehyeɛ no ɛne ne bɛkyerɛ. Ɛno na ɔno abɔlɔ ɔsɛ kyɛ Mensa Bonsu de to yɛn anim sɛ so ɔne yɛ kasa anɔpa no koraa no na ɔno abɔ Sara Adwo Asafo ne kunu ɛwɔ ne fie yɛ ana nkɔmmɔdie ne kyɛwpɛ binom ne nkyerɛkyerɛmu bi ɛbɛkɔ soɔ ɛma gyinayɛ mpo a ɛnɛ yɛhwɛ no mu sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no ɛbɛsie no ɛhɛn bi ahummɔborɔ bi ɛbɛbɛm. Na ɔno abɔlɔ ɔsɛ kyɛ Mensa Bonsu nkɔmmɔ a wɔne ɔmanhene Yadu Boakye ɛbɔ ne nanɔpɛ yi ɛwɔ ade akyɛ bi adwumadie so ɛwɔ Sompa FM ne Sompa TV soɔ no, yɛnkɔ yɛnkɔti asɛm pɔte a wɔde ɛto n'anim anɔpɛ yi. Mr. Speaker, that is the kind of damage that we do to ourselves. Mr. Speaker, so the price of cement. Nti mi pɛ sɛ mɛka biribiara wɔ mi fie sisi a mene ne bɛdi nkɔmmɔ nti nsɛm nkyekye mu deɛ menka no baabi nyama yɛ ba ɔnam kwan so. Abusuafoɔ, nti wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ade so ɔmo ɔsɔ abatɔ mpɛsua so ɛdɔm kɛseɛ ɛwɔ ɔman Ghana mmarahyɛbadwa fie mu wɔyɛ kandifoɔ da no Honorable Osei Kyei Mensah Bonsu ne yɛte ne nka no. Nti sɛ yɛne mo ka sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no atena ase ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu a wɔn gu so a ɛreyɛ adwuma ɛnyɛ nnuru Adwo Asafo deɛ no so ne yɛdi akyiri yɛbɛbusa sɛ anyambia ne kunu no ɛnɛ kɔ a ɔkɔsra Kyei Mensah Bonsu ɛwɔ ne fie no ɛso bɛba mfa so anaa anaasɛ sɛtele agyinaeɛ a wɔn asiesie Adwo Asafo na akonnwa wɔn gye firi ne nsam no ɛhɔ na ɛbɛkɔ akɔwie. Abusuafoɔ, yɛne di akyi no bɛfiri ato bia no yɛmfa nkame mo. Yɛmfa nkame mu nti no yɛkɔ ahoma no so na yɛne amanebɔni Nana yɛ akɔ akɔdi nkɔmmɔ afiri mmarahyɛbadwa fie ne ahwɛ sɛ aso ɛna asetena mmarahyɛbadwafoɔ wɔn mo kɔ no Maame Sarah Adwo Asafo ne ho nsɛm ɛte sɛe. Nana yɛ akra sɛ asomdwe nka ho. Ɔnka wo nso, me nuabaa. Seesei ara no, Maame Sarah ne ho asɛm te sɛ mmarahyɛbadwafie. Ɛɛ, ma menda wo ase ne akwanya a wode ama me awia yi. Na ɛnnɛ nso mmarahyɛbadwafoɔ ahyɛ wɔn dwumadi ase rehyehyɛ mmara sɛnea ɛbɛyɛ a ɛba mmara ho nsɛm wɔ ɔman Ghana mu a, yɛn nso yɛbɛtumi akasa de yɛn nsa si yɛn bo sɛ Kadima-Minkabi amammuo no, ɔman Ghana, yɛafa abɔ yɛn bo, yɛde afira sɛ ntoma. Na sɛ yɛrekɔ sɛdeɛ nnɛ worebisa Onuonyamfoɔ Sarah Adwo Asafo nkurɔfoɔ se waba ebi so mmarahyɛbadwa fie, me nua, ɛyɛ yate yate ɛna yɛnam ne yɛte. Mprempren a me ne wo kasa yi, me me yaa deɛ Onuonyamfoɔ Sarah Adwo Asafo, menni n'ani nyɛɛ nan, menhuu no. Mmarahyɛbadwa mu ahyɛ wɔn dwumadi ase nanso chamber no ɔnnim. Enti sɛ ebia waba na ɔwɔ ne office deɛ a, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Na Privileges Committee report no, seesei ɛdɔm kumaa no retwe ho dawerɛ paa, enti ɛbɛyere sɛ committee report no mpanimfoɔ bɛtumi ahwɛ agye atom. Ɛsiane sɛ ɛnnɛ ɛdɔm kumaa no de kyerɛ se sɛ chairman de ma Privilege Committee, Onuonyamfoɔ Joseph Osei Wusu twerɛ wɔ ne report mu sɛ committee no wɔatena ase nanso Adwo Asafo wɔantumi anhu no a, wɔn ne wɔn nyɛ adwene ɛnnɛ, wɔkyena ka ho. Ɛsiane sɛ wɔde kyerɛ sɛ ɛberɛ afe 2022 Budget Statement, Onuonyamfoɔ King Ofori-Atta ɔde bɛto mmarahyɛbadwafie, ɛdɔm kumaa no kyerɛ se nneɛma bi a ɛwɔ mu a ɛnyɛ nti wɔn mpɛ na wɔn boskotoo no to twene baabi no. Ɛdɔm kɛseɛ no resan bɛ overturne budget no. NDC amanyɔkuo no de kyerɛ se NPP aban nyaa sika nyaa daade twaa plane ticket kɔ amonɔne kɔfaa Sarah Adwo-Asafo de ne baayɛ ma ne bɛtoo aba ma nɛ 2022 budget yɛde yɛ adwuma deɛ a, wɔrehyɛ Privileges Committee Chairman. Ɛno akyi ɔmanpanin a ɔte adwam Nana Addo Dankwa Akufo Addo se ɛkwan biara a wɔbɛfa so na Sarah Addo Asafo ɔde ne bɛba bɛpie mu wɔ Privileges Committee no, ɛdɔm kumaa no wɔn gu so retwɛn. Ɛnyɛ saa committee report no a wɔayɛ no nwonwonae de abɛto hɔ se wɔanhu adwoa no deɛ, wɔka sɛ wɔbɛte aseɛ a ɛnyɛ yie. Anya bi a woatete wo ho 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 bi sɛ Maame Sarah ɛyere so pa so a na dadua yi deɛ ɔbɛba na waba nso so. Ɛna na madi kan akyerɛ wo sɛ ɛyɛ yate yate na yɛse waba. As at now no mmarahyɛbadwafie ha ne yaa deɛ menhuu no ɛna chamber no nso so ɔnim sɛ ebia waba na ɔwɔ ne office deɛ a ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Enti seesei no atenaseɛ no bɛyɛ berɛ bɛn ankasa? Seesei no deɛ, ɛnnɛ ankasa na mmarahyɛbadwa no wɔde saa wɔn meeting wei rekɔ n'awieɛ, enti ɛnnɛ no wɔbɛpɔn na ɛbɛkyɛ, ɛbɛyɛ anadwo koraa. Ɛɛ, ɛbere gu so wɔ mu. Ɛfiti saa bere yi rekɔ, ebi koraa no ɔwɔ around na afei waba chamber no mu na deɛ ɛbɛsi anya si ne deɛ Ghanafoɔ bɛka kyerɛ no na wɔanya ka kyerɛ no. Na sɛ seesei yei a yɛnhuu no a chamber no ɔnnim no deɛ, Mintumi nkɔnfɛme mma wo sɛ ebia waba anaasɛ ɔmmae. Na ɛnnɛ ankasa mmarahyɛbadwafoɔ wɔnom dwumadie a wɔn bɛdie no, anyɛ biara wɔanya bi ahwɛ mu sɛdeɛ nnɛ wɔka sɛ nnɛ wɔnom kɔ asetena wie a wɔn kɔ wɔn ahomegyeɛ muo no. Ɛɛ, ɛnnɛ dwumadie ahodoɔ bebree na ɛwɔ fie ha, na anɔpa yi koraa yadeɛ a ɛdɔm kumaa frɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudie. Na wɔn asɛm a awiei ne wɔn reka nyinaa ne sɛ 2015, 2017, ɛberɛ a ɔmampanin dada John Dramani Mahama n'aban wɔ soɔ no, wɔyɛɛ sɛ wɔbɛsi atenaeɛ, office complex, kɛseɛ pa ara de ama Boss Oil Company. Wɔatena mu atoto ɔman yɛ fango ho nsɛm soɔ. Na saa dan no a na wɔresi no, na ɛyɛ two-unit block yɛ a na ɛbɛkɔ so ɔman no 39 million US dollars. Na ɛno mu na ɛnnɛ ɛdɔm kumaa no ranking member de ma Mines and Energy Committee, ɔno ara na ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ wɔ Yɛpɛ Kusugu, John Abu Jinapor, ɔse saa dan no a na ɔmampanin dada John Mahama sɛ ɔbɛsi a ɛbɛbɔ ɔman yi ka 39 million no, ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'aban yi ɛnnɛ yi wɔse saa dan no ɔrekɔsi a, wɔhia sika 78 million US dollars. Ɛdɔm kumaa no se sika no ɛso, ɛmu wɔ werɛm, ɛde ɔka na ɛbɛba bɛto Ghana adehyeɛ so. Ɛno nti, ɛdɔm kumaa no kyerɛ sɛ wɔde adesrɛdeɛ na ɛreto Ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo anim sɛ ɔbɛstabihye kɔmiti bi, abadwakuo bi, na wɔahwehwɛ Bus Company saa dan yi a wɔrekɔsi yi, nea nti a ɛnnɛ wɔhia saa sika twitwiridie no de asi saa dan no. Ɛnyɛ saa a, saa sika wei wɔn kukuru ba mmarahyɛbadwafie mu so wɔn nhwɛ nye ntom a wɔn wɔn nsa nnim ɛsiane sɛ sika no so dodo. Ɛmmoa, ɛde ɔka na ɛbɛba ɔman no. Nana Yaw me yɛmfa wo nsi wai na hwɛ deɛ ɛwɔ akyire Nyame yɛ adom anummerɛ na wo san so de asom yɛn. Meda ase me nua. Me nso meda ase. Abusuafoɔ yɛn amanebɔni Nana Yaw na yɛtee ne nka firi ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie Dɔme Kwabenya abatoɔ mpɛsoa so mmarahyɛbadwani a ɛwɔ hɔnom Maame Sarah Adwo Asafo ɛnɛ deɛ Ɛyere so paa so a mmarahyɛbadwafoɔ wɔn bɛhunu ne gyinaberɛ. Abusuafoɔ egu so ara de mu wɔ mmarahyɛbadwa fie mu hɔnom na sɛ mobɛka ahyɛ ne nso a n'ano bena de retwa mu yi ɛne ne dwoada de bɛsi ne wukuada soɔ na ɔsoafoɔ a ɔwɔ sikasɛm ne ne ntotoeɛ soɔ de mid-year budget review no kɔtoo mmarahyɛbadwafoɔ anim dwoada no koraa na ne nyinaa no akɔ akɔyɛ akɔwoma sika a yɛde bɔ ɔman Ghana ho bra no anyɛ biara sɛ ɛbɛso ɔman no afe mu no nyinaa anaasɛ yɛnkɔpɛ dwa dwɛɛtɛɛ kakra nkɔpɛ bosea bi mmɛpee so ma no ansa na yɛatumi de abɔ ɔman no ho bra. Na ɔde kɔtoo dwa no, na ɛho bɛhia sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no a wɔsi ananmu wɔ mmarahyɛbadwafie mu no, wɔdosodoso, booboo ho, di ho nkɔmmɔ sɛ wɔbɛgye atom sɛ wɔnnye ntom ansa na sɛ wɔbɛsɔre akɔ akɔgye wɔn ahome sɛdeɛ yɛhwɛ no mu sɛ nnɛ wɔresɔre aba abɛgye wɔn ahome no a, wɔasɔre aba. Ɛno maa ɛdɔm kumaa no de wɔn nsɛm baeɛ. Ɛdɔm kɛseɛ no nso so gyinaa baabi a wɔgyina. Na Ɔnoabo Haruna Iddrisu a ɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwafie mu adehyeɛ wɔ Tamale South abatoɔ mpasua so kyerɛ sɛ mid-year budget review no a Papa Ken Ofori-Atta de baeɛ no, anidasoɔ baako koraa nnim sɛ NPP aban, NPP amanyɔkuo a wɔsɔ wɔn ho mmrane, we have the men, we have the men bebrebe yi, wɔantumi anhwɛ ɔman Ghana sikasɛm so ma nnɛ Kwasi Broni ne Kwasi Kɔkɔɔ Hwententen IMF aboboano na wɔakɔ akɔgyina Esu wɔn hwɛ no mu sɛ kwasi kɔkɔɔ mmom na ɛba abɛtoto yɛn sikasɛm de ama yɛn. Wɔse NPP amanyɔkuo no anidasoɔ biara nni amanyɔkuo ne amammuo no a ɛnnɛ ɛrekɔ soɔ no mu. Honourable Haruna Iddrisu. Beyond IMF program when they said the NDC went to IMF because we were incompetent, we didn't know how to manage the economy. Mr. Speaker, so I reminded the majority leader that when you sing funeral dirges over a sick person and he wakes up, you lose your voice. they were singing funeral dirges over the NDC in our past and said that we won't do well. Mr. Speaker, on the sinking fund, at least President Mahama left behind the sinking fund. Even the paragraph you quoted on road tolls, thanks to John Dramani Mahama and the NDC, which established the Ghana Infrastructure Investment Fund. It was supposed to be having a yield of 2.5% VAT. When you came, you took away even that revenue stream away from the Ghana Infrastructure Fund. But you have now come to appreciate the long-term thinking which went into it. Mr. Speaker, I should be concluding, as I said, I intended to do, I intended to do uh, 20 minutes. But Mr. Speaker, again, this administration, without rapid and broad-based economic growth, as well as an effective attack on corruption and waste, the Ghanaian economy is likely to sink deeper into a deeper crisis than what appears to be in the mid-year review. Unfortunately, the review contains no new or credible initiative to meet these challenges. The government continues to confuse effort with results. It continues to state what it's doing without telling us how it has made a difference in the life of Ghanaians, such as a wage growth. So, Mr. Speaker, you say you have negotiated a COLA of 15%. At the time of the approval of the 2022 budget statement, you didn't anticipate that. That will mean that some commitment will have to be made for compensation. Yet, in one breath, you say, I don't need parliamentary approval. Yet, we can assume without fear of contradiction that you are likely to adjust your compensation budget in order to respond to the 15 uh, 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 Tiantia no no wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu a adehye wɔn Tamale South abatoɔ mpɛsoa so. Ɔno ara korɔ na ne dɔm kumaa a ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu. Wɔyɛ kandifo a wɔda wɔn ano. Honourable Haruna Iddrisu ne yɛtee ne nka no nti wɔn nsɛm tiawa nyinaa ɛne sɛ mid-year budget review no a ɔsoafoɔ wɔ sikasɛm ne ne ntotoeɛ so de kɔtoo dwa mmarahyɛbadwa fie mu no anidasoɔ baako koraa nnim ɛne yɛyɛ yɛyɛ nanso temamufoɔ ne yɛ a yɛte ɔman mu no yɛhu baabi a ɛkɔ akɔsie biara na n'ano siiɛ ɛna Majority Leader Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu so mmarahyɛbadwani ɛde sɔɔ soɔ sɛ IMF no a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'aban ɛrekɔ no ɛnyɛ Ghana nko ɛne ɛwokɔ Tunisia wɔn nso wɔn ase so wɔn nkuku na wɔn nkɛkɛ nyinaa ɛde akɔ akɔgyina IMF mpanimfoɔ aboboa no. Egyptfoɔ ka ho, Uganda, Guinea Bissau, Cape Verde nom ne Zimbabwe nom nyinaa gyinagyina IMF aboboa ano a wɔpɛ mmoa de afiri hɔ nom. Nti ɛnnɛ nea ɔman Ghana ɛfa mu no ɛnyɛ ɔman yi nko, ɛyɛ wiase nyinaa asɛm na yɛreka no saa no. That door is shut. Mr. Speaker, wheat has become a scarce commodity on the world market, and that is why the size of the bread is dwindling. Mr. Speaker, the minority leader was talking about escalating prices of construction materials. I agree with him, but he should know that 35% of all the country's steel products originated from Ukraine. That door is shut, and steel products, including iron rods for construction, have experienced a leap in prices. Mr. Speaker, about 3 weeks ago, the minority leader and I, accompanied by members of the Committee on Works and Housing, visited Dzata Cement to acquaint ourselves with works going on there. It was a remarkable experience. The young man in charge, Mr. Ibrahim Mahama, the brother of former President John Dramani Mahama, must certainly be encouraged. What did strike us, however, is that all the cement paper needed to wrap the products are imported from Russia. The Speaker, today, because of the war, he cannot have access to the Russian market. Now he has to go to La Cote d'Ivoire, placing an order, paying for it, and he has to wait for at least 10 days for delivery to be made. That is how your economy is affected. The Speaker, and it also affects the cost of cement products in the country. We shouldn't forget that some time back, a patriotic citizen of this country was the only person producing cement paper in the entire country. Abusuafoɔ, ntiɛ no wei yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ade sɛ ɔmo wɔ so ameabatɔ mpɛsua so. Ɔno ɛna dɔm kɛseɛ ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie mu, wɔn na ɛyɛ kandifo a wɔda no Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu ɛna na ɔno nso so kyerɛkyerɛ sɛ nti a ɛno ɔman Ghana yɛgyina IMF aboboa no a yɛhwɛ no mu sɛ wɔn ɛne bɛtoto yɛ sikasɛm de ama yɛi. Ɛnɛ mmarahyɛbadwafoɔ asetena a wɔnom akɔ no, IMF di mu ntintima yie papaapa, nanso baako a nipa dodoɔ no apɛ tie ɛyɛ Dome Kwabenya Maame Sarah Adwoa Safo. Enti asɛm no te kɔdaa na asan so asɔre biem. Ɛyɛ yɛ neɛ ne Nana yɛ akɔdi nkɔmmɔ, nanso adehyeɛ bi a wɔn wɔ Dome Kwabenya kyerɛ sɛ wɔn anka bi koraa na kyɛ sɛ wɔn mfiri hɔ wɔsɛ wɔn nso kasa na yɛhunu wɔn mu gyina berɛ san sɛ maame no nhyehyɛ pa a wɔde gu akwan mu ne ne nneɛma ahodoɔ bi a ewi akyire wɔsare kɔ sanka muo no na kyɛ sɛ ɛyɛ ahadwene. Ɛnam saa yɛ so ma asompa kaseɛ ɛsɛ sɛ yɛ yɛabɔ mmɔden ne adehyeɛ bi a wɔn wɔ Dome Kwabenya mpɛsoa no so adi nkɔmmɔ ma wɔn akyerɛkyerɛ mu maame no ne gyina berɛ a ɛnɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛmfa no nyina. Well, Adwoa mom deɛ, to be frank, yɛto aba maa ne sɛ wɔnkɔnkɔ pere mpuntuo ma yɛ wɔ ha sei ba ɔkɔɔyɛ no, yɛnhu hwee. Nti me mmom deɛ, me maadwene deɛ, next time yɛnhia no. Ɔwɔ sɛ yɛtu ne firi so na other person ɛba, because yɛnhia Adwoa wɔ ha biem, because deɛ ɛka so wɔ nkɔnkɔyɛ no, wankɔ ankɔyɛ. Nti yɛ deɛ, yɛnhia no a ɛsɛ ɔno ɔmo ɛde sika kɔ ba ne nyina wɔamfa bu anyɛ dɛn ama mpanimfoɔ mmɔ parliament no. Ɛno nti na me deɛ mefiri sɛ yɛtu no firi so a, ɛyɛ ma me. Na ɔntu ne mfe so no, yɛn yɛhu the reason why a ɛwɔ sɛ wɔtu Adwoa Safo ayɛ dɛ efi so. Aban ne bla out odu nia so na wɔtie news anaa biribi saa. Nti sɛ nti aban ɔ ɔ kya Adwoa Safo otu kwan no sɛ aban no yɛ awɛ sɛ ɔtu kwan na aban ko na so wafra Adwoa Safo a sɛ. ɛɛ sisi ade nea nkra na ɔkra no no ohia no ɛwɔ parliament ɛna ɔmba. Okay, ɛne deɛ na odi ɔdeserve sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛ yɛyi ne fi hɔ, because ɛne me ha me wɔ mpuntundwuma a menya ɛne ade ne nti na meto aba yɛ dɛ ɛde maa no. Ɔno nso ogyina ha a ogyina ha ma yɛn nyinaa, because me mentumi nfa me bag nkɔ presidency nkɛka ma asɛm, but ɔno a ogyina ha mo no, ɔno ɛna motumi ayɛ dɛ aka ma asɛm afa ne so ma ekodu presidency hɔ mo. Nti sɛ aban no nim sɛ biribiara nim na wayɛ biribiara sɛ Adwoa Safo a bɛba na sɛ still ɔsɛ ɔmba dede a, ɛne deɛ na nea ɔmo ka no, me so yɛ dɛ megye tum. But sɛ biribi wɔ mu dede a, ɛne so ma aban no so yɛn nso yɛyɛ dɛ yɛhu, because last time mete sɛ ɔmo interview no anaa ne audio na ɔka sɛ president na yɛ aware nea ɔyɛ no, president no yɛ aware. Up to now, ade nti na president no so mba mbɛka nkyɛn yɛn sɛ no maadwoa ka no ɛnyɛ nokorɛ, menyɛ aware? But sisi akɔyɛ off and on, ɛna yɛn a yɛwɔ ha na ɔmo keka yɛn ti yɛ dɛ ɛde bom. Ti ma aba no ma yɛn hu sɛ ade pɔtee a ogyina so a ɔpɛ sɛ yɛyɛ dɛ yɛtu Adwoa Safo a Adwoa no bɛ bio a, me sɛ ɔba bio sɛ ɔbɛgyina asɛ ɛbɛyɛ den kakra ama me, because nea mede maa no koraa no wɛndi ho nokorɛ. Mama no one, wɛndi ho nokorɛ, na mema no mmienu a na ɔbɛtumi adi ho nokorɛ. Ɛsɛ ma wo koro na wantumi ahwɛ so a, yɛde dodoɔ ma wo a, saa na abɛyɛ no. Wei ɛyɛ Dɔme Kwabenya adehyeɛ bi a wɔn wɔ hɔnom, ɛna wɔn nso akyerɛkyerɛ mu sɛ maame no deɛ nka ɛbɛtumi a n'akonnwa no yɛmfa dɔnkɔ nto so. Na wohwɛ wɔn agya ne mu adɔdɔdeɛ ne nhyira nsuo ahodoɔ yɛ aban no gu so a wɔkyekyɛ ɛfiri berɛ a wɔbɛtena akonnwa so afe 2016 no a, Asanteman yɛnya mu mako mako mmienu yɛ a ne di mu ntintiman paa. Ɛfa kɛseɛ no na ɛgyina Kumase Airport a na nipa dodoɔ no nso sɛ nka agya aban no bɛsakra muo na aba bɛyɛ international ne nkɔba sɛ wɔbi bɛfiri Kumase afa kaa hwaa ɛne Nkrama ntamu ansa na watu kwan, na ɛnɛ na biribiara bɛkɔ akɔyɛ sɛ Kumase ha yɛ wote ha, wɔn krataa ne adeɛ nyinaa bɛkɔ akɔwie ha yɛ na wofiri ha, wobɛtumi atu kwan akɔ Amerika man mu, Germany ne deɛ ɛkeka ho, na nneɛma atumi akɔ yie. Ɛnam so ma ɛna adeɛ akyeɛ bia dwumadie so a wɔn ahene yɛ ɔdo akyekyere no dwam no, ɛna wɔne ɛyɛ consultant baako yɛ wɔn na ɛhwɛ ama Kumase Airport biribiara atumi atotɔ yie, Owura Emmanuel Danso, di nkɔmmɔ ɛma ɔkyerɛ mu sɛ o ɛsɛ sɛ akora de wɔn ma wie a ne sa sɛ yɛ international airport, ɛna mpanyinfoɔ yɛ na ayerɛ so a ntɔn kɔpem November bɔsome deɛ na mpanyinfoɔ atumi abi atom. Ɛyɛ 737 up to 800 ebetumi asi ɛwɔ Kumase, tumi asi te sɛ deɛ wɔkɔ international ɛfa nipa 200 bɔ mu no, ɛbɛsi ɛwɔ ha kama. Boarding bridges na nkan no yiiɛ no, plane bɛhuku te sɛ deɛ international na wafa mu no a wakɔ akɔ. After going through na kyerɛ sɛ watumi apue akɔ board flight. Egyina Ghana Airport Company anaa civil aviation kwan a wɔn bɛfa so wɔn bɛhyehyɛ no, because sɛ wode Emirates firi nfa Dubai ba a, wohu sɛ Emirates fa Abidjan fo, nti no wɔn no Ghana fo no yɛn yi si wɔ Kotoka na wakɔ Abidjan na wakɔsi Abidjan fo na wafa Abidjan fo no aba Accra na Kumasi Nkranfoɔ no asɔ so, Ghanafoɔ no asɔ so ansa na watu akɔ. Nti saa nhyehyɛ wei aha nti deɛ mehu ni sɛ civil aviation ɛna wɔn bɛyɛ sɛnea airport company bɛyɛ wɔn nhyehyɛeɛ no sɛ ebi a wei no bɛsi na wafiri ha anaasɛ obetu afiri ha direct baabi a obɛgyina bi a otu a direct to baabi a ne destination, ne final destination na ɔbɛkɔ. Sɛ dan kɛseɛ no esi hɔ no deɛ, yɛmfa no sɛ yɛwie ne sa. Ɛnti nansan koraa yɛafa cleaners a wɔn popapopapopa mfidie no a ne nneɛma a yɛhyehyɛ hyehyɛeɛ no. Ɛne dwumadi a contractor ne consultant ne Ghana Airport ɛyɛ no sɛ seesei yɛwɔ testing stage. Yɛ test fire fighting, water system, ɔn sɛ scanners, nneɛma a ɛwɔ wɔ mu no nyinaa no sɛ yɛyɛ no nyinaa simulation, sɛ yɛ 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 test test commissioning no hwɛ sɛ biribiara ɛkɔ so a, ne dwumadi a mprempren yɛyɛ paa. Na afei so cleaners no ɛretie ne mu. Nti dan kɛseɛ no a ɛyɛ departure and arrival hall no deɛ, Nyame adom ka kakraa bi ne sɛ saa nneɛma yi nyinaa firi ho a, kyerɛ sɛ yɛate yɛn nsa wɔ ho. Wei ɛna ɛbɛkyerɛ adwumadie no nyinaa wieɛ pa. But biribi a ɛwɔ hɔ bi a yɛyɛ, because sɛ wo sɛ control tower no, ɛno na yɛgu so a yɛhyehyɛ kɔ a yɛgu so a yɛhwɛ sɛ Onyankopɔn adom ɛbɛduru bɛyɛ November deɛ na yɛtumi ahyehyɛ ayɛ no ho ama no awie bɛyɛ. Nti control ɛne dwumadie no kɛseɛ paa. Ano akyi ansa na airport company foɔ aba abɛyɛ simulation exercise wɔ main building no mu abɛhwɛ sɛ wei kɔ yie, wei nkɔ yie na na wɔahwɛ kwan a wɔbɛfa so a wɔn asetena mu no ɛbɛtumi ayɛ kama. Nti sɛ ɛyɛ a na obi bisa completion date a, yɛ a na aha na na problem no wɔ because wɔn gye tom sɛ ampa awie pɛ yɛ yɛ pɛ, ɛsɔ ani, yɛbɛtumi o apply. Ɛno akyi no, wɔsan nso toaa so kyerɛɛ mu sɛ Kumasi Kejetia Central Market dwa no a ɛno nso wɔnom ahyɛ aseɛ di ho dwuma no ɛnkyɛ koraa ayere so ara afe 2024 na nnoɔma da n'akwan mu. Biribiara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ delay. Sɛ wobu kɔmpɔ hwɛ a, 2019 na yɛyɛɛ Otumfoɔ ne President yɛɛ salt cutting. Enti yɛwɔ nneɛma no gu race course. Otumfoɔ Adaroma, wasan ɔmaa yɛn asase kɛseɛ. Ɔmaa yɛn asase kɛseɛ a yɛde yɛn nneɛma a ɛyɛ phase two no nyinaa baabi guiɛ. Enti delay biara nni hɔ a ɛba. Deɛ na ɛma yɛ delay kakra a ɛno Mayor Adaroma, Yɛwura Atta Poku nom Adaroma, ɛmaa yɛn ne sɛ yɛbɛtumi ayɛ exclusive road a ɛnnɛ yi wofiri Racecourse a wobɛhu sɛ ayɛ kɔkɔɔ kɔkɔɔ clay na yɛde nneɛma ɛkɔ market hɔ a yɛkyɛ but seesei yɛyɛ exclusive road no 10 minutes na yɛdu. Nti concrete koraa na ɔbɛfa afiri batching plant a ɔkɔhwie a 10 minutes na wadu baabi a yɛkyɛ kakra. Yɛ MTN roundabout no so a kakra ba wowura mu a seesei a na wadu no akɔhwie. Nti biribi ani hɔ a ɛkyerɛ sɛ a delay bɛtumi ameet time no. A little delay bi bɛyɛ te sɛ procurement on finishing parts no. Ɛno no sɛ wie a ntumi ɔda saa parts no ma ne ma. Nti sɛ biribi twe yɛ kɔ akyiri kakra a, na yɛ saa finishing no kakra kakra no aba. Megye di sɛ yɛn project director ne team no nyinaa, obiara, Vanguard company no a consulting firm no ɛte so no, obiara put ne maximum effort sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi awie within time a ɛsɛ yɛtumi wie. By 2024 deɛ, we will have to finish. Yɛnya no middle anka yɛ yɛnya no bɛyɛ middle 2024 anka yɛ, but wonim sɛ construction deɛ, biribiara tumi si, but ɛhɔ ɛna yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi saa. Nti sɛ wohwɛ structure no a, yɛakyɛ mu nnan. Nti no first one na yɛaba no, baabi a crane si no, yɛbɛsan atoa so na aba abɛsi anim. Nti by December no yɛbɛtumi awie deɛ yɛdi kan ayɛ na Abusuafo, wei ayɛ consultant yi a wɔno na ɛhwɛ sɛ Kumase Kejetia Central Market dwa no na afei Kumase Airport ne nyinaa bɛtumi adeda no akwan mu na nneɛma akɔ yie, Owura Emmanuel Danso. Abusuafo, egu so a de mu wɔ Asante ne mu mpuntuo ho nsensɛm na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyɛ wɔwɔ Suame abatɔ mpɛsoa so, Honorable Osei Kyei Mensah Bonsu. Papa yi ɔsan so yɛ minister a ɔhwɛ parliamentary affairs ho nsɛnsɛm. Sɛm bɛka ahyɛ ne nso a bɛyɛ na wɔtwe mu ani ɛna papa yi ba Asompa FM so ne yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛne yɛ Suame mpuntuo, Suame akwan titiriw ɛne ne yɛbea yɛnim ha yi a ɛtwa mu akɔpie ɔfe so a ne yɛsɛ yɛde ama contractor ɛyɛ Joe Sɔbo a wabɛpa so nyinaa ɛma fitafoɔ kyɛ sɛ mfuturo kum wɔ mu na nso mu nyɛ obiara ma ne nka ho asɛm ɛmfa nkyerɛ wɔ mu no. Ɛna papa yi bɛtena afidie so ne ne di nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ mu a nti nkyɛmu no ɔyɛ n'adwene sɛ neɛ wɔkɔ adidie mu wɔ adanseɛ ɔdani kɔtwa wi sɛ no ne kyerɛ sɛ ntɛm ɛkɔ akɔhwɛ sɛ anyɛ biara saa na ɛteɛ sɛ contractor no abɛtwa kwan no so ɛma mfuturo kum n'adehye anaa. Papa yi kɔduu so amemazin ɛne sɛ fitafoɔ no to ahyɛ ne so ama naboɔ ama ne nsuo adi n'atam ɛyɛ bɛfam edu baabi no sɛ nyɛ apolisifoɔ a ɛwɔ Asantemantam ase na ɛtutu mmirika ɛkɔ hɔ nom ankeate asɛmpa na ɛno na nnɛ Honorable Osei Kyei Mensah Bonsu ɛne Sompa FM adi nkɔmmɔ bio. Ɛne wɔkyɛ sɛ wɔsrɛ Asanteman, wɔsrɛ adehye ɛwɔ so ame, wɔsrɛ Asante nyinaa sɛ gyidi a yɛwɔ wɔ NPP amanyɔkuo, NPP aban mu ɛne mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo no, meyɛma ne nyiyim yɛnda so nkuta mu na Asanteman kia ne ke kwan biara so. Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔnyi n'ani mfa nhinta Asanteman da. Nea ɛwɔ so ɔyɛ biaa ɛma Asanteman anim bɛ nyam ɛpagya Asante no, mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne NPP amanyɔkuo wɔn bɛyɛ ansa na 2024 no aduru hɔ. Interchange no ho asɛm, ɛyɛ mfie 3 ni ɛna aban no pusu ne nim a Nyame adom agye ɛbɛ agye ɛbɛ agya anya abɛduro. Nti ɛyɛ fɛm dɛ ne nyinaa yɛate na yɛni abere ho da biara. Cabinet o, road minister o, finance minister o, yɛte ɔmo kɔn so, nanso ɛnya mmɛduru yɛ bɛka so wɔnyɛ hwee. Nanso sɛ deɛ ɛnya abɛdu, ɛbɛboa yɛ nyina sɛ yɛyɛ approve awie no, road deɛ aka no yɛ road minister no nhyehyɛeɛ so. Yɛwɔ hope sɛ biribiara bɛtumi awie yie sɛnea yɛreka no. Ɔno ara ne kyerɛ mu no sɛ wohwɛ president no nso ne calendar, then you fit it. Nti road minister na ama me saa nteɛ no ansa na adeɛ no sɛ yɛyɛ no executive approval no sɛ yɛma mu so no sɛ ɛka sɛ yɛde ma cabinet ayi committee ma hwehwɛ. mu bɛhɛ naawɔtwe mmienu, naawɔtwe 3 na ɔmo nwie ɔmo adwuma yɛ. So cabinet nso ɛɛkutu president fo, nti wɔde kɔmaa president no, president invited the engineers, tie wɔn mu ebi yɛ duro sɛ finance minister nso tie no, ɛho hyɛ sika no ho hyehyɛ, na ɔse yɛmfa nkɔ parliament. Ɛna ɛbaeɛ a finance committee ɛne roads and transport committee nso ayɛ ɛne nhwehwɛmu a ɔmo nyinaa gye di sɛ adeɛ no sisi so pɛpɛɛpɛ, nti yɛma kwan ma ɛnsa mmra ɛnura biribiara yɛ no. Ei, Suame Interchange deɛ, ɛbɛyɛ fɛ o. Hey! Ɛbɛyɛ fɛ. Abusuafo, bra Facebook na ɛbɛhwɛ adeɛ. Suame Interchange ne sɛ na ɔmo si design noɔ wei na ɔmo si yɛfrɛ no sɛ four tier na yɛ sɛ aborɔsɛn toa so fɔ ɔho anaa nyɛ saa? Aha, four tier, ɛso nkanea, ɛso ɛyi o, ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ. Sɛ ɛbɛwie saa adeɛ a, sɛ ɔmo bɛyɛ ne sɛdeɛ ei, wei nyinaa bɛbɛ mu. Wei yɛ deɛ fountain nsuo no a ɛyɛ a na ɛfiri fam ba no. Ah, sɛneɛ nsuo nyinaa bɛsɛ kuro yi mu. Ghana, okay, sɛ Ghana Water bɛn wɔ ti ebi a ɔmbɛbɔ bi nsuo no bi akɔ. Abusuafoɔ, brada, bɛhwɛ adeɛ o. Suame Interchange ɛfɛ dodo, ɛfɛ dodo, ɛkama. Mpae ne yɛbɔ sɛ wɔn bɛwie ne ntɛm. Nokorɛ. Ɛhɔ ne Nokorɛ. asɛm hɔ na full stop no wɔ. Abusuafoɔ, yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na yɛkɔ abakɔsɛm mu kakra. Na afe 1992, 1992 ne mu yi a wɔma Ghana na yɛagye yɛn ho afiri Kwasi Buroni nsɛm ahyɛ aseɛ, yɛdi yɛn fa ahodie de nhyehyɛ mapa yi adwuma sɛ yɛbɛhyɛ yɛn ankasa yɛn mmara na yɛtumi adi so wɔ ɔman yi mu no, ɛna amanyɔkuo New Patriotic Party wɔnom ayi wɔn ti. Saa berɛ no yɛ June bosome na wɔnom yi wɔn ti a akuokuo ahodoɔ keka wɔnom bɔ wɔn hwɛ sɛ wɔn nso bɛtumi aboa ma kɛbima meka bi amamuo no atumi ayɛ adwuma na nkɔnkɔba sɛ yɛto ɔbaa nipa baakofoɔ wɔn nko abɛtena akonnwa so agye nneɛma akɛntɛn so, na mmom ɛbɛkɔ akɔyɛ akuokuo ahodoɔ bebree sɛ political parties nso bɛtumi agyina bie. Nti NPP amanyɔkuo no yi wɔn mo ti no didi mu ɛma afe 2001, 2001 no mu, yɛwura John Agyekum Kufuor, kane mampanyini, wɔn ba bɛgyina yɛ ɛpere mampanyin di berɛ ma akyire no nkonimdie ɛyɛ wɔn mo dea. Ɛde atoatoa mu a ma ɔma Ghana sɛ wɔpa amanyɔkuo a wɔn agye din agye nhini na ɛbra no bra no bia sɛ kɔba sɛ mfie nyinaa duru na yɛto aba a wɔn nso tumi di nkonim a, NPP amanyɔkuo no wɔn di mu ntentenma yie papaapa. Ɛnam so ama ne meka sɛ mpanyinfoɔ nya mfinhyia no 30 yɛ wɔn ba bɛhyɛ ho fa na wɔn mo de akaakae wɔn mo a wɔn mo gye amanyɔkuo no si wɔn mo nnɛ yi wɔn mo nka ateasefoɔ asase ho biem. Na yɛne kyerɛkyerɛfoɔ panyin de ma kuo no, Owura Justin Frimpong Kodua, adi nkɔmmɔ ama wakyerɛkyerɛ mu nhyehyɛ sonko a amanyɔkuo no de gu akwan mu. Dankwa Busia Dombo tradition made this state in 66 and the decision point of provocation in January 1977, months into its term. When Ghanaians became disillusioned by the social economic conditions under the Acheampong regime and the proposed union government referendum, once again it took members of the Dankwa Busia Dombo tradition, notably Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Post Movement for Freedom, proposed union government culminated in Acheampong's overthrow and the conduct of general elections in 1979. Again, when Ghana needed fearless men to rise against the tyranny of dictatorship, the Dankwa Busia Dombo tradition came to the rescue, further highlighting the NPP's contribution to democratic development in Ghana. Unfortunately, the tradition suffered a catastrophic case of internal disunity in the lead in Kwawili, fairly and contested on the ticket of the United Convention, in the, or the, or on the ticket of the United National Convention, the UNC. With a divided front, the tradition split into PFP and UNC and were defeated by the PNP led by Dr. Hilla Limann. Unfortunately, this third attempt at constitutional rule was also cut short by a coup d'etat on December 31, 1981 by the Provisional National Defense Council, PNDC, in opposing yet another military dictatorship. Professor Albert Adu Boahen led the movement for freedom and justice to resist Rawlings' dictatorship and canvass for the restoration of fundamental human rights of Ghanaians and the lifting of the ban on political parties. Abusuafoɔ, nipa yɛte ne nkɛn ayɛ kyerɛkyerɛfoɔ panyin de ma NPP amanyɔkuo no, yɛwura Justin Kodua Frimpong. Abusua, sɛ afei no wabɛka yɛn ho a, yɛgu so ɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM, yɛwi aprɛm to berɛ ɛka seɛ na nsa no baabi a wɔ biara no, yɛgu so a yɛde ɛma mo style bia bi no wadwenkyerɛ no nsusuɛ fa hyia wɔ Facebook junction no so. Ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Wode wadwenkyerɛ no nsusuɛ no mu biabia hɔ nom a yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no ma mmoɔ no a yɛbɛdwidwam de ama wo. Sɛ wote yɛn nka wɔ Sunyani ne mpɔtam a, ɛneɛ kasie ne sɛnt no sɛ gye baabiara a ɛyɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM, adwenkyɛ no nsusuɛ, baabi a wowɔ biara, Bono, N'Ahafo ne ne Bono East ne baabiara, fa bra yɛgu so a yɛbɛ kasɛn de ma mo no, yɛbɛdwidwam de ama mo. Yɛtoa so ne yɛde mo akɔ Atwem akɔ Anwoma Post Station na Post Commander wɔ hɔ. Abusuafoɔ, mo deɛ mommra Facebook na mommɛhwɛ adeɛ, saa video no a ɛkɔɔ viral a ɛyɛ Police Commander mua a ɔwɔ mansini mu hɔ nom, wo kɔpra, wɔka asɛm kyerɛ wo, wo se mente aseɛ, ɛna mente aseɛ, ɛna mente aseɛ, nya na asoma ameɛ, kyɛ sɛ yie, Posi, nnɛ posi, ɛna wo kɔpra, Superintendent mua ɛrekasa a, kɔpra wobɛyi ano, Haa, baabi a yɛaba abɛduru no no, na ɛno muo ne yɛrebisa sɛ, neɛ ɛkɔɔ soɔ yi, yɛn nteteɛ kyerɛ sɛ IGP mua aba mu ma aposi mpanimfoɔ a ɛwɔ Asante mantam ase yi, wɔn nso so no, wɔnom aba mu bi a, seesei nkɔmmɔdidie nom ne adeadeɛ a ɛrekɔ kɔ soɔ. Na yɛrebisa sɛ, anyɛ biara no, Atwema Kwanwoma mansini, ɛhɔ bammɔ ne ho nhyehyɛeɛ ɛte sɛn nie? Mpanimfoɔ ate anaa? Yɛnkɔ ɔman so ne yɛne DC, Honourable Prince Kakari, Ɔno na ɛwɔ atwema kɔ anwoma sɛ DC nkɔdi nkɔmmɔ. Honourable, Mahan. Me nuanom, megye mo so o. Honourable ne mpom yɛ deɛ. Nyame adom, ɛte nkɔmmɔ yi ngu yɛn nko ara dea, aseda yɛ Nyame dea. Yɛda Awurade ase. Saa Kɔpra Boakye yi ne ne Commander, Superintendent Albert Quansah asɛm yi a ɛsiiɛ yi, anyɛ biara meyɛmusa sɛ, video no wahu bi, wate, aba w'anim anaa? Well, me nua meda ase. Asɛm a ɛsiiɛ no, I'm told sɛ ɛsi 20th of this month. Fortunately, 3 days ago anwummerɛ na menya video no bi a mehwɛeɛ. Na mehwɛeɛ na me ara me assembly member, ɛyɛ Yabi assembly member, Honorable Osei Tutu. Na I saw him in the video. Nti quickly mefrɛɛ no na me ne no di ho nkɔmmɔ nti ɔnarrate incident no kakra kyerɛɛ me. Ɛno akyi na mefrɛɛ me police commander, Mr. Kwansa, a ɔno nso me ne no di nkɔmmɔ kakra. Sisi akora mi nso wɔ sick leave, nti ɔni adwuma mu. Nti yɛdidi mu nkɔmmɔ na we as a DISEC we feel sɛ generally ebetumi arrange security concerns kakra wɔ ha, nti ebedidi ho nkɔmmɔ. First of all, ɛyɛ commander a asɛm ato no, I mean, the confidence level te sɛ sɛ na public na ebesi ehu no ne nneɛma si de afa, ɛno yɛ number one. Secondly nso yɛ yɛn nuanom firi FPU baayɛ a wɔn nso wɔn boa yɛ wɔ ha paa. Akwan no a efiri Yabe ɛkɔfa saa dida ɛkɔsi Afrantwe kwan anim hɔ no, ɛyɛ baabi a na robbery kɔ so wɔ hɔ papapapa, na nkurɔfoɔ tumi kɔdi ewu koraa na wɔn abɛdump body no ɛwɔ hɔ. Nti wɔn baa ɛbrɛ kakra ni deɛ, yɛn record saa incident no bi wɔ hɔ baako koraa. Nti na ho akɔhia sɛ ehia yɛn da stretch no, ehia yɛn pa security on that stretch, ehia yɛn yɛ commander nso na asɛm ato no. Nyame yɛ adom a, ɛte sɛ IGP nso asom a ɔno yɛ investigation, yɛ support 100% investigations ne outcome ɛbɛba biara. Ba yɛn ha yɛsɛ deɛ osu osu n'aniwa yɛn ha primarily paa ne sɛ adeɛ a ɛbɛkɔ so yi ɛnkɔfa problem ma sɛ yɛbɛyi, yɛbɛ withdraw nkurɔfoɔ yɛ fi saa stretch ne so. Ɛna afei nso yɛ commander, how do we build his confidence, yɛne ne yɛ adwuma wɔ an image. These are the two issues a yɛn as a district ehia yɛn nso yɛka yɛ deɛ ɛwɔ fam ase. Na investigations as to who was right, who was wrong, the chain of command, communication and what have you no deɛ, hɔ deɛ yɛyɛ kɔn mu hɔ bia ɛnyɛ yɛ tí wobisa assurance na mede ma Atwema Kwanwomafoɔ sɛ yɛn nso yɛyɛ afa mu deɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ wano wano na biribiara tɔ dii ma obiara nsuro, obiara nka n'akoma nto ne yam. Na deɛ ɛbɛtwa ma Atwema Kwanwoma nso yɛasomdwoeɛ ne yɛakɔ ne yɛbɛdeɛ nso ayɛ wano wano nso, yɛnso yɛgu so a yɛka ho asɛm wɔ ha paa. Na Honorable, efiri mmerɛ a 20th yi a yɛsi incident ne siiɛ ebesi ɛnɛ, saa men na wɔn ba saa bea hɔ ɛbɛ protect hɔ nom a ɛma saa robbery ne adeade no nkɔ so no, wɔn gu so ba anaasɛ ɛba asa nti no yɛ yɛama wɔn agyae? In fact, ɛndra mehu wɔn wɔ hɔ. In fact, ɛndra mehu wɔn wɔ hɔ. Ɛnnɛ mi bɛn mɛ nso saa stretch no, but ɛndra deɛ, I saw them na wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ. Na Honorable yi, another concern baako a yɛteteɛ ne sɛ ɔmo ba hɔ bɛboa ma bambɔ CPC tadeɛ ba yɛsɛ yɛtɔ da so so a, resident no bi a ɛwɔ Yabene saa area hɔ nom kyerɛ sɛ baabi a polisifoɔ no ɛkɔ bɔ barrier no, yɛsɛ Nyame ampata a, accident wei de kaka bɔ wei to na wei de wei denkyi wei. Yɛsɛ baabi a wɔn bɛbɔ barrier no koraa yɛ a na ɛnyɛ wahu saa bea no. Me nua, ne nyinaa yɛ nokorɛ sɛ ɛno bi na akɔfa nsɛm nyinaa de aba yi. Sɛdeɛ madi kan aka no, mempɛ sɛ mɛkɔ nsɛm no bebrebe. Sɛ ho ba na yɛbisa m'ano asɛm anaa assembly anaa biribi a, yɛn nso deɛ wɔka wɔ ho no, voluntarily yɛbɛka ne aka akyerɛ wɔn. Eh, yɛhu nneɛma no bebrebe a, eh, saa mmeae akɔyɛ yi, woanhwɛ a na akɔyɛ sɛ wokɔka bi ama obi, obi ho bɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ ne saa. Nti yɛ deɛ yɛ stay ne yɛahwɛ deɛ ɛbɛtumi aboa yɛ. Ba deɛ woka no bi nso wɔ hɔ a, yɛatete na yɛde ani nso eh, di akyire hwɛ deɛ ɛbɛkɔ nso. Na chief wei wei deɛ mebisa o, yɛ so so yɛate sɛ Kɔpra Boakye no a ne commander kasaa no a ɔno no ɛkeka bi kyɛ yɛse sɛbi sɛbi o yɛse wɔn mu hwee driver foɔ ne adeade a wɔwɔ hɔ yɛse wɔn wɔn fɔ wɔn nyɛ bɔgɛnɔd wɔn ayɛ soan chief afo asum saa. Me nua mpakyɛw asɛm wei deɛ meka sɛ mate a na meboa ɛmfa masom da mente me wobisa me koraa mennim no but menim sɛ police wɔ hɔ a yɛn nyinaa wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ de boa yɛn but that person in particular sɛ personally menim no deɛ mensɛ dɛ nim no ana asɛm wei nso ntwa masom koraa da. Yɛse in the full glare of the public o ɛna Kɔpra Aboakye wɔyɛɛ saa adeɛ wei o. Sɛdeɛ wɔ video no so a yɛn nyinaa yɛhu bie nti wei deɛ ɛnyɛ obi na ɛka kyerɛ obi yɛn nyinaa deɛ ani ahu. Mm. Chief, o o deɛ meɛmfa wo nsia na generally mo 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 security situation a ɛhɔ atwem akɔ anwoma ɛfiri ne eh, wei kora deɛ sɛ ayi apire ayi kuro bi na ɛtoa so no yɛfrɛ no sɛ Heman ampatia daako. Aha, sɛ ɛhɔ nyinaa sɛ hyɛ wo hɔ. Yeah, Gen generally mo mo security situation ɛte sɛ ɛwɔ hɔ. Oh, atwem akɔ anwoma nyame adom yɛn security situation is very stable, very calm. A biribiara dedenden gidigidi biara nhyɛ da nsi wɔ ha. Baabi a na ɛha adwene kakra yɛ saa stretch no ana a yɛka ho asɛm ana nwene so number Tabuom to nwene so number one stretch no ɛno nso ne yɛ record incidents hɔ kakra bɛtumi aka sɛ for quite some time no deɛ ayɛ minimal ɛnkɔɔ koraa baayɛ so ate considerably paa a ɛno nso yɛgu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ no atoto nneɛma ma no kɔ so one one. Honourable yɛda ase paa Nyame nhyira wo ne adagye a wanya ama yɛ awia biribiara ni so so a yɛbɛsa abɔ apini wo. Me nua me nso meda mo ase. Yoo. Abusuafoɔ wei yɛ Honourable Prince Kakari, wɔyɛ Abankrakye panin wɔ Atwema Kwangoma abatoɔ mpasua so wɔ Asante mantam ase. Saa mpasua no so ɛna Police Corporal Boakye, wo commander mua, District Police Commander o, Supo Albert Kwansa, bea a mogyina yi nyɛ wɔka kyerɛ wo so wɔ FPU nti womfii no na ɛnyɛ wo na ade me ba ha ɛna ayɛ hwan? Ei! Posi! Abusuafoɔ baabi a yɛaba abɛduru no no. Yɛgyina wei so na yɛato nkra na yɛba a, abusuafoɔ yɛbɛkɔ nsɛm foforɔ mu na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ de afiri brɛ no ase no wɔ Ɔfoase Ayerbi abatoɔ mpɛsoa so. Nea yɛateɛ ne sɛ asraafoɔ ne apolisifoɔ dɔm bi a wɔnom akɔguɔ no ɛnyɛ asɛm kumaa. Yɛnto nkra mmra sesia. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a sɛ da mu ara ni. Ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ wonhuu ne sɛso da. Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha ɔprovide internet connectivity a ɛntwetwe ne mu ntwitwa nsi. Ɛdɛm sei smooth. Deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ɛne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛndi wo hwammɔ. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo to mu a sɛ woda mu ara ni. Speed no deɛ, ɛso nni sɛso. Ɛso bi mbaa Ghana ha da. Sɛ mpo wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛaduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn akyiri akwan a, Top High, opposite Love FM, yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. Yaboo yaba sompa. Sompa Nkɔmmɔ, Abusuafoɔ, mo ne me nyinaa bɛyɛ adwene sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na sɛ asɛm ha wɔn a, wɔn wɔ akokoduro bɛtena radio so bɛka wɔnom asɛm. Nanso asɛm no, sɛ yɛn nsa ka deɛ a, abadwafoɔ ne awɛfoɔ ne atiefoɔ, yɛde yɛn nimdeɛ bɛhyehyɛ adwene na obi nso ho atɔ no. Sompa Nkɔmmɔ, Yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ. Bible sɛ, Na ɔbarima no huu ɔbaa no, ɔse, A, me honam mu honam nie, na me dompe mu dompe nie. Sɛ ɛte saa deɛ a, adɛn na yɛware wie a na yɛresi akyire? Ɔbaa no rewiam, barima no rewiam, deɛ yɛfrɛ no sɛ cheating no, yɛbɛhwɛ deɛ ɛde ba. Bible sɛ, Ɔbarima bɛgya n'agya hɔ, ɔde ne ho bɛakɔfam ne yere, na wɔayɛ honam korɔ. Na afei, adɛn na yɛware wie a, ɔbaa ɛyɛ agyapadeɛ a ne kunu nim, barima ɛyɛ agyapadeɛ a ne yere nim? Awadeɛ mu kwaseabuo, ne nyinaa, yɛbɛhwɛ. So mpa nkɔmmɔ. Yɛ deɛ yɛse, asɛm biara, fa brɛ yɛn, yɛne atiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo. Enti hyia me, Ɔheneni, Ama Korankye, Adazoa, Sɔfo Maame Premaini, ɛwɔ Sompa 93.1 FM, Efiada wei, anwummere nnɔnnan kɔpem anwummere nnɔnsia. Yɛne yɛn nintini ne akukuru bɛtɛ, yɛ a wɔnim awadesɛm mu, yɛbɛkyerɛkyerɛ wo, na w'awadeɛ no, ɛbɛyɛ yie. Sompa nkɔmmɔ, yɛse, awadeɛ biara nni hɔ a asɛeɛ, na w'awadeɛ bɛsɛe a, ɛgyina wo so. Ei na fido loans sɛ ɛyɛ simple saa. Wo nso wode abɛtɔ wo wallet mu. Just 15 minutes pɛ o, ɛdam. Me nua a ɔtɔn drinks wɔ traffic mu nso de abɛtɔ mu o. 15 minutes pɛ, obiara de abɛtɔ mu. Woyɛ dwadini o, woyɛ hwan o, wopɛ small loan a, deɛ wohia ara ne wo Android phone, wo valid ID card, na diale star 711 star 999 hash na ɛmfa wo nkɔ download Fido app mfiri Google Play Store. Fido no yɛ F-I-D-O. Bue na apply for the loan. Wo first time, wɔma wo 200 Ghana cedis na sɛ wotua wie a, next time no wɔapagya mu kɔ soro, wɔma kɔsi 2,000 Ghana cedis. Ɛyɛ 24/7 da biara. Ampa o! Wonkɔsa line wɔ bank biara, wonhia collateral, wonhia guarantor. Saa pɛpɛɛpɛ. Deɛ wohia ne sɛ woadiale star 711 star 999 hash na de woakɔ download Fido app no na woapply for loan. Fido loan, l'argent est prêt. Aseɛ ne sɛn? The money is ready. Abusuafo yɛbɛda mo ase sɛ moagye berɛ atwɛn yɛn ama yɛakɔ aba na yɛrekɔ ahoma no so na yɛne amanebɔni Ebenezer Owusu Ansah akɔ akɔdi nkɔmmɔ de afiri Mankranso na afe 2017, 2017 no mu aban no bɛtena akonnwa soɔ no $1 million per constituency wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔde resi agyananbea bi wɔ Mankranso yi a bɛpem nnɛ mfinhyia mmaako mmaako nnum nie agye asi ne benkum so. Abusuafo a mohwɛ wɔ Facebook ne YouTube no mo de mo ara monhwɛ adeɛ agyananbea no na ɛwɔ hɔ no Aka bɛyɛ sɛ to ne bora na wɔnom awie nso bɛpem nnɛ wɔnom ntumi mpaa ho ntoma na nwura ne akorɔmforɔmfoɔ na agye afa. Eben ma hɛn. Bɛgye wo so Akosua. Ɛsɛ si a no agyanan no ne tebea te sɛn? Akosua meda ase. Sɛdeɛ wadi nkan awae ase no ani de akyerɛ atiefoɔ no, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Wobɛpue mu wɔ ha sei deɛ a, toilet no mɛtumi aka de asi me, mede me nsa asi me bo sɛ toilet no aka ketewa bi. Kyerɛ sɛ eh, plumbing work kɛkɛ na ɛwɔ sɛ nka wɔn yɛ na wɔtumi ebie tu ma adehyeɛ a ɛwɔ mankran so ɛtumi nya bie na wɔn nso so gya wɔn anan ɛwɔ soɔ. Na akɔsoɛ sɛdeɛ me meto nkra sisiɛ yi, ɛhɔ ara pɛpɛɛpɛ na megyina me ne wo ɛrekasa yi. Wɔ abere a mekɔpie hɔ no, ɛyɛ adeɛ sɛ na ɔmanfoɔ binom a wɔn ɛwɔ saa mpasua no so no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn wɔn atumi agyigya wɔn anan paa ankasa ɛde agu bea no ankasa a wɔn ba ba bɛyɛ no wɔn de toilet no aba abɛsi no ɛnam sɛ wɔn mmie ma ɔmanfoɔ nkɔɔ so no nti no wɔn de ɛɛ wɔn agye wɔn nan de agu ho nyinaa ɛna akɔ so awerɛhosɛm baako wɔ mu no nso so no sɛ saa bea korɔ no ankasa no ɛbɛn sukuu paa kɛ paa kɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛna ɛsa be ɛyɛ kuro mfimfini paa ɛwɔ mankranso ase a ɛno ɛna aka ho bi ama sisi a no ɔmanfoɔ mu wɔ hɔ no ano dɛm a kyerɛ sɛ wɔn de ɛka kyerɛ Ghana mampanin na afei nso mmarahyɛbadwani a wɔwɔ ha kyerɛ sɛ ato apente wɔn mmra wɔn mmoa na wɔtumi bɛbie ano ma wɔn mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn nso bɛtumi ayi nsuo na wɔabrɛ yɛn ne ɔno abo yi ma no Frimpong ɛbɔ nkɔmmɔ na ɔde to dwa sɛ wɔn mu deɛ wɔn ayɛ wɔn afa mu deɛ ama ɔpanin bi atumi aba abɛtu nsuo de ama wɔn na aka sɛ wɔn bɛtumi akɔ no te de ama ayi no na nka wɔn nso so atumi ayi nsu na mpanimfoɔ aba abɛbie ano de ama wɔn nanso so no atɔ saa mmerɛ yi wɔn tumi ma ma mɛyɛ na mo mmiɛntie kwan a wɔfaa so kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ɛɛ sompa kaseɛ bɔ. Sɛbe kwan yɛ ne wonya na ɛnam so w'ani tua sɛbe ma so nsu yɛ kwan no na ɛnsɛe saa na kotal wɔ so na mfuturo nni so na kuro a biribiara ɛkɔ so until sɛ. Yɛwura Kofi Job baeɛ a ɔso ɔbɛyɛ kwan, ɔtutuu kwan no nyinaa. Ɛsɛ kwan no nyinaa yɛ pothole. Ɔno Kofi Job no ankasa recently ɔretwa mu ayɛ adwuma wɔ gɔɔ so. Wonim sɛ ne car no ɔmfa mfa, ɔno car no a ɛyɛ akɛseɛ koraa na ɛfa aboɔ ne nɛteɛ no o, ɛne nnadeɛ no ɔmfa mfa ha, ɔde fa bɛkyɛm na wakɔ. Na yɛn nnipa yɛne yɛnam pothole na car no tumi woso yɛ saa. Deɛ mesu koraa ma yɛn nuanom mmaa a wɔafa afuro kwan particularly wofiri bepɔ so ɛrewura mu a, kuro no adane mfuturo nko ara na ɛku yɛ. Na seesei a ɛpɛ yi ɛresan ba yi deɛ, mennim deɛ Ghana man bɛte ase bi a yareɛ bi ati asi Mankranso ne ne mpɔtam. Na sɛ yareɛ bi te si ha na sɛ ɛyɛ about dust deɛ a, na ɛneɛ ɛyɛ Kofi Job Adaroma. Ɔno nso bɔ no a, ɔsɛ sika bi wɔ hɔ a wɔsɛ aban de ma no ne nsa nka. Nti mɛ mefa akwanya so asrɛ aban sɛ yɛsrɛ no, yɛsrɛ no ma yɛntena. Ɔno ara na ɛkaeɛ sɛ nkwa deɛ Ontumi nfa nipa nkwa, ontumi, deɛ obi a wafiri mu no, ontumi nfa ne nkwa nyɛ dɛ ɛmma bio. Nti no matter how he will spend a ɔbɛ save nipa nkwa no, ɔbɛ save. Nti yɛsrɛ no, wei nso ɛyɛ danger to your health. Yɛsrɛ aban no, yɛsrɛ aban no, ɔnkeka ne ho, na ɔne Kofi Job nkasa, kasa bi a ɛwɔ bi ɔne Kofi Job nkasa. Kasa bi a ɛwɔ hɔ biara no, wɔsɔ ne Kofi Job kasa na neɛ nneɛma tumi totɔ yie de ma wɔn. Yɛama no bɔne Ebenezer Owusu Ansah na ɛtoo yɛn kra yi. Abusuafoɔ yɛnkɔ ɔman no so na yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra. Yɛatete sɛ adehyeɛ te Amanfurom, Asuofie, Atafoa, yɛwɔ Bantama kwan yi so a de kɔ Barekɛse. Yɛse Amorɔbɛse, Amorɔbɛse, te a ɛteete wɔn nyɛ asɛm ketewa. Agya Safo te saa beaeɛ a yɛreka ho asɛm yi na yɛatete sɛ ɛno akora deɛ Nyame na ɛfa kwan mu nka neɛ nka wɔbɛhu wɔn ani so no nyɛ asɛm ketewa. Agya Safo ma hɛn. Yɛ real paapa. Eh, wei deɛ yɛ ma mo sɛ afiri mu o, sɛ kafra a, mo mo mfa no saa. Na kyekyee mo, ɛno ɛbaa no sɛe, ɛbaa no sɛe paa. Yo, me wura meda ase. Eh, yɛte amanfoɔ mu side, na agya akɔkora mayɛ eh, store kakra bi ara na metete ano. Nti bɔɔl bɛyɛ nɔnkron ne fa na mepɔn yɛ, makɔda. Me ne me yere na ɛda hɔ, na nkwadaa no deɛ wɔn nyinaa wɔ sukuu mu nti. Yɛda hɔ ara bɛyɛ nnɔnmienu kɔ nnɔnmiɛnsa mu hɔ no, aka na aka miti du ama no abɔ nnɔnmiɛnsa. Mehu ara sɛ me yere ka sɛ, Yie, yɛahu akɔmfoɔ. Ampa ara mmeranteɛ mmienu bi a wɔapem yɛn asene pampampan na wɔabu pono no. Wɔbuu pono no ara na wɔwura mu na afei wɔato tuo. Pee na akɔbue glass no na glass no nyinaa abobɔ. Ɛhɔ ara na wɔse meyɛ mobile money nti memfa sika a ɛwɔ me ho nyinaa mmra. Na me so menyɛ mobile money biara, me phone koraa menni mu a mede kɔyɛ mobile money nti menyɛ bi. Nti na wɔse meyɛ mobile money nti memfa me ho sika mmra. Nti wɔne me pere so ara bɛyɛ miniti dunum. Deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ, sɛ memfa sika mma deɛ a, baako kura tuo na baako kura sekan. Nti deɛ ɔkura sekan no ka kyerɛ deɛ ɔkura tuo no sɛ nea ɔmfenese me na wɔnkɔ. Nokwasɛm ni, na ayɛ ahometesɛm paa. Megye ho baabiara a ɛnyɛ. Nti na me yere nso so, ɛbaa saa no, adwane afiri mpa no so rekɔhyɛ mpa no ase. Na wɔn sɛ wɔamma no hɔ, nti wɔmmɛda. Na me ara na wɔregye sika no afiri me ho. Ɛnneɛ me wura, sotorɔ deɛ megyee bi papa. Afei na kyerɛ sɛ mintumi nyɛ hwee. Ɛnna hɔ ara, deɛ ɛbɛba ara ne sɛ ɛɛ sika no a me menni sika kɛseɛ biara da hɔ. Enti na 120 hyɛ mbɔtɔ mu na wɔyiiɛ. Ɛnna obi nso ama me sika bi sɛ ka memfa nyɛ n'adwuma ma no. Yɛretwa blocks. Nti wama me sika akɔtɔ anwea ama no aka ɛyɛ workmanship na ɔtua me sika nyinaa maa me na me bra adeɛ. Nti na ɛno nso yɛ 1002. Nti bag bi a mede kɔ asɔre na madane sika no atom. Nti ɔmo hwɛɛ mu a na saa 1002 no da mu ɛna 120 no nso a metɔn nneɛma menyaeɛ nso so da mu. Ɛna me wura ɔmo faaɛ. Nti deɛ okura sekan no faa saa sika no wieɛ no ɛna deɛ okura tuo no deɛ okura tuo no nso hunuu sɛ ɛɛ wei no afrɛ sika no ɛna ɔno nso so ɛmaa iron a yɛde to adeɛ so na ɔde hwim m'anim maa ɛhɔ soso paeɛ, na ogya hɔ no soso pue a ɔde kɔeɛ. Nti, nti, nti na Me wura bisa me a, na w'ani deɛ akyi apae no? Mepakyɛ, aane, na ama m'ani akyi apae no. Oh. Mm, yɛ borɔ no nso, nyɛ ha nko o, nyɛ yɛyɛ fie nko. Yɛ hɔ koraa no, fie bɛyɛ mmiɛnsa na wɔn wura mu kɔdii saa adwuma no. Nnora deɛ wɔn ba mo ba paa. Paapa nyɛ asɛm ketewa koraa na hmm nhyira nka Nyame sɛ agya wɔn antumi anyɛ hwee ɛfiri sɛ eh, na yɛkɔ a nkɔ yɛbɛɛ ma nso Nyame adom bɔne biara nyɛ yi na yɛde aseda soso ne ɛbɛma. Bɛhyɛ apolisifoɔ ne Suame apolisifoɔ. Wɔn yɛ adwuma paa. Deɛ edi nkan no, efie a wɔn dii kan wura mu no, wɔn no frɛɛ. Wɔn frɛ apolisifoɔ nti, wɔn bae. Bɛhyɛfoɔ ne Suamefoɔ no biara de kaa bae. Wɔn baeɛ nso so na kyerɛ sɛ wɔn kɔ. Na wode w'aso totoo fam no, afie afie a wɔwurawura mu wɔ wo mpɔtam hɔnom no, ɛdeɛn ne deɛn na ebia wɔfa firi fie hɔ? Ah, efie a wɔfiri mu wɔbaa no so no, wɔn sɛ wɔnyaa bɛyɛ 3,600. Ɛna wɔn phone deɛ wɔn gye ne nyinaa. Na yɛ deɛ nokorɛ ni wɔn annye yɛ phone. Me deɛ na mobile money sika no ara na wɔn bɛpa agyeɛ. Mm, na papa wohwɛ wɔn a wohwɛ boys no a mo mpɔtam hɔ no mo nnim wɔn anim sɛ bi a area boys bi anaa? Na me wura meda ase. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wɔn no wɔn baa so anadwo no na sɛ wohwɛ wɔn anim pii so a, na ani reyɛ aba ha nti, ɛbaa saa no, na mete mpa so nyinaa no, m'ani no wɔ fam nti manhunu wɔn anim paa. Ebia sɛ obi koraa na ebia ɛbɛtia wɔn nan so sɛ yɛnhyɛ da wɔn mmra saa area hɔ na ɛyɛ a na sika wɔ wɔn ho, ɛno nso so ɛ? Na ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ kyerɛ sɛ, wohwɛ wɔn mmesee efie no a na wɔba mu no, me me fie no ne deɛ ɔyɛ mobile money no bɔ. Nti wɔtraa ɛno no, na kasa mu nso so me mma no yɛ transfer. Nti wɔn ba firi sukuu ba a na wɔn abɛyɛ transfer no ara. Nti na transfer ayi no ɛɛ ɔde sɛ sika bi taa efie no anim. Nti na wɔn nim sɛ ɛno na ɛyɛ mobile money. Nti na kyerɛ sɛ obi yɛ mobile money a ɛbɛn wo fie no nti ɔno no so na nka wɔn ba. Nti mobile money no ɛyɛ mmienu na ɛwɔ hɔ ne nyinaa wɔn mmɛsɛe saa fie no. Ɛna wɔn de baa yɛne a yɛyɛ penta yi a yɛredwene yɛn ho so. Yoo. Na ɔpanin wakɔ hospital deɛ? Me wura mpakyɛw ɛnora no a me kɔe. Cedar hospital mu wɔn hwɛɛ no. Na ɛyɛ kakra a sɛ nea wɔka sɛ wɔn boro wo yi ne ade ade yi. Nyame adom ne neɛ bɛsɛ. Nyame adom yɛ ho yɛ. Yo. Ɔpɛ ɔpɛni yɛda ase. Na ɛno akyi woyɛ sɛ apolisifoɔ no baa hɔ anadwo no, adeɛ kye yei wɔn asa aba. Ah ɛnɛ deɛ anadwo no bɛyɛ dubaako no yɛda yɛn fie no wɔ kwan ho pɛɛ ɛna ehuu sɛ wɔn kaa no bi redi akɔneaba na anɔpa yi deɛ obiara ma ha mma bisae sɛ mo ho te sɛ anaasɛ sɛn. Ɔpanin Agya Asafo yɛda ase yɛda ase biribiara ni soso a. Nyame nhyira mo sɛ mo soso mo afrɛ yɛn. Yoo biribiara ni a yɛbɛsa abɔ apini mu. Yɛ ha deɛ nokorɛ no yɛhia banbɔ paa na ɛmu ɔya. Mm yoo yɛda ase yɛda ase abusuafoɔ nti wei ɛyɛ amanfurom asuofie atafoa Ɛɛ yɛkɔɔ yei ɛɛ tebea a adehyeɛ no wom ɛna na wɔbɔ so de kyerɛ no. Yie ɛnɛ ne ɛnora deɛ mo mo tiri na ɛyɛ yie tiri na ɛyɛ yie paa yei. Hmm. Hmm, hiani mmɔborɔ wa ne akɔgye ne sika afiri ne nsam wɔnyɛ adwuma nso. Abusuafoɔ kɔba ne sei no a yɛ na mu ɔya paa. Wohia ntaban bi sɛ ɔde wo ho bɛkɔ akɔyi ntaaseɛ. Ɛnyɛ ntaban biara sɛ Fido, F-I-D-O. Wɔnom bɛboa papaapa sɛ fa no bosea bo ɛsiane sɛ nnɛ wiase nyinaa ɛtwa obiara amena. Wonya Fido na de wo ho kɔyi ntaaseɛ a, wotumi nya bosea sɛdeɛ wopɛ noɔ. Wobɛtumi de atua wo ba no sukuu fiisi, wo dwa no a wopɛ sɛ wotrɛtrɛ mu no, Fido bɛboa ma woayɛ. Na deɛ ɛdi kan no, wobɛbɔ *711 *99 hash, *711 *999 hash, nine no yɛ mmiɛnsa, ɛna 711 na wode atoa so. Wobɔ wieeɛ ara pɛ no, Na abusuafoɔ wa downloadi Fido app no wɔ play store anaasɛ app store wo dam. Deɛ ɛbɛdi nkan aba no bosea no wɔbɛma wo 200 Ghana cedis na sɛ nka ne sika 2 million. Deɛ ɛtɔ so a wobɛsan abɔ no 2000 birim 20 million ne yɛde ama wo. Wompɛ wei na apɛ deɛ yi. Deɛ ɛhia ne sɛ wowɔ Ghana card na wowɔ mobile money wallet yi nso wa register na biribiara da mu kama de ama wo. Abe Herbal Clinic nso nie. Doctor Abe deɛ yɛnsi ne ho nkonwa o. Ansa na yɛagye no atom. Waben papaapa, wɔhye, wɔkyɛn gya. Hernia yadeɛ, sɛbi mpɛrɛs, ɛtwerɛ yadeɛ wɔ ɔbaa bi so a, fa no kɔ no ɔnhwɛ mfa mma wo. Kooko na afifiri wɔ ɔbaa hɔ, eh, menstrual disorder wɔ so, wo bra ne ba no obi ate wo nka. Sickle cell yadeɛ koraa deɛ yɛ nkyena no ayerɛm. Abe Herbal Clinic wɔ tu aseɛ de ama wo ama ho atɔ wo. Tana so Apatrapa new site wɔ bɛn Apatrapa junction no. Frɛ wɔ 0243 34 5392, 0243 34. 5392 ɛna 0506 460 208. Akɔkora Mafia series no nie. Wopɛ series papa a wobɛtumi asua adeɛ de afiri mu na ade abɔ ɔbra a, ɛyɛ Akɔkora Mafia series. Ɛnne nkɔhwɛ TV biara, nkɔhwɛ abosom ne akɔmfoɔ ne wɔn a wɔyɛ yɛ loto ne adeɛ. Ɛyɛ Akɔkora Mafia series. Wobɛtumi ahwɛ no wɔ Sompa TV. Hyɛ no nso sɛ Warriors One Ventures ne Neutral One Media aka abɔ mu. Yɛbɛboa wo papaapa ama woahunu w'ani so adeɛ na wode asua adeɛ de afiri mu. Memenda biara, anwummerɛ nnɔnwɔtwe mpaemu kɔpem nnɔnkono ne asɛ twa repeat Wukuada nnɔnmienu kɔpem nnɔnmienu mpaemu soɔ. Wɔn a wɔasɔ asene yɛ 21st Clinic, The Sciatica Expert, Abbey Herbal Clinic nso nie, ɛwɔ sɛ wo yadeɛ no nyinaa ano aduro ne hɔ. Extra Comfort Limited, wobɛda na woada hatee. Afei Medimafo Herbal Centre, wɔbɛdi w'asɛm ama wo ama wo ho atɔ wo papaapa. Fa wo yadeɛ no kɔda ano na frɛ ahoma yi na wo nso bɛsɔ asene bi, 0249 942 842, 0249 942 842. Cloud Internet Ghana so sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wopɛ internet de ayɛ adwuma a, nkɔ baabiara sɛ Cloud Internet hɔnom na ɛwɔ sɛ woba. Wopɛ Wi-Fi nom, wopɛ hotspot development nom, wopɛ sɛ yɛyɛ CCTV camera installations ɛwɔ wo company, wo fie, wo factory, wo warehouse bi de ma wo a, ne nyinaa yɛbɛyɛ de ama wo dodo. IPVT installation ne ɛho surveillance nyinaa yɛreba abɛyɛ. Digital security locks nom ne web hosting ne Biribiara biribi a ɛfa internet ho deɛ, wopɛ internet a sɛbesɛbe mprɛduasa emu bu no paa a, ɛyɛ cloud internet na ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ wɔ mu atenaeɛ. Yɛwɔ Tech Top High ha yi ara, yɛne Love FM na ɛdi nhwɛanim. Aborosan no a anaasɛ fie no a Kumawuman Rural Bank wɔ mu no, ɛhɔ ara na Cloud Internet Ghana yɛwɔ. Frɛ 020 2699 110, 020 2699 110, ɛna 0244 601933, 0244 601933. Wei ɛyɛ Cloud Internet Ghana na ɛfrɛfrɛ wɔ no. Na afei so mpa nkɔmmɔ ɔdomfoɔ yi adom ɛkyena me ame darling ɔtena ase. Mo a moatie bie, mo a moahwɛ bi wɔ social media yɛ platforms ahodoɔ so no, moadi ho adanseɛ sɛ ɛyɛ numere ɔn ɛnyɛ asɛm ketewa. Wei ɛyɛ so mpa nkɔmmɔ. Sɔfo Maame Premɛ ne tena ase, wɔne marriage counsellors nom, wɔne alɔyafoɔ, wɔne animdefoɔ retutu nsɛm no asra ne abasa. Wotietie bi a, wobɛnya afutusɛm wom na de bi atoto kotodwem. Awadeɛ no, obiara nhuu w'ade da o, obiara nhuu w'ade da, kakrakrakrakrakra saa. Mpratweɛ yi, ebi de wo resi mu, na wo nso so wode bi resi mu, na wosua, sɛ ɔte aseɛ, na wo ho rekɔdi mu, na ɔno nso so ne ho bɛdi mu, ne nyinaa ɛka abrabɔ no ho, sɛ ɔte aseɛ. Na sompa nkɔmmɔ ɛne yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no. Mesrɛ wo sɛ w'ani gye ho na ebia wopɛ sɛ wo sponsor, wopɛ nkyerɛmu bi fa ho a, ɛyɛ a frɛ 0242 725067, 0242 725067 ɛna 0208608563. Ɛyɛ Efiada biara nnɔnnan ɛkɔsi nnɔnsia. Nti tena ase na ɛtaa me twuku bɛ enjoy paa. Yɛwie hɔ. Yɛnkɔ, yɛnkɔ. Abusuafoɔ, yɛde nsɛm no nyinaa si yɛmfa aseda ma Kuukua Jandor, voice editor papa paa. Ɛno akyi no, Akosua Asamoah nneɛma gu akyire na ɔde taa yɛn akyi. Afia Agyeiwaa Kɔdeɛ, Murphy Asare, wɔn nso dom boa yɛn. Wɔhene ni, Ama Korankye Sɔfo Maame Premani na afei Kwabena Kɛse, wɔnom nyinaa yɛ wɔnom afa mu deɛ. Yɛawokɔ MC a hɔ nso Akiula School Fees, Piquet, Rocky, Rexford, Nana Yaw Kaakyire ne nkaeɛ no nyinaa ɛna ɛdɔm boaeɛ, Godfred ne David, wɔnom nyinaa yɛ wɔnom afam deɛ yɛyɛ Sɛmfoɔ Panyin, Owura Asante Yeboah Benedict wɔn nso ɛsɛ mo korɔgyenn sɛ sukyerɛmma. Yɛn nso yɛbɛtena ase na awia yi ɛbɛkenkan yɛ. Me din ɛne Akosua Agyewaa Kɔdeɛ Boateng mene. Nana Yaw Boah Malibia Boga. Sɛ bere yɛsɔre so Rocky the darling wɔde nwom pa ɛtoa mo so.